katutubo yung naghihirap pa lamang yung mahochura amanfo famu eda wanyan kukumasi sa mwasama nkofo wa mabuhay po ma'am sa mga katutubo. Siyempre, katulong ng MCGI ang mga Mechanized Infantry Battalion. Asrafo muso abua MCGI edemiano koma wana wo ho Alala natin. Yen yo kwan betumi afas Sakripisyo. kaiwo. Yeso trawo. Mechanized infantry. Asoro ne modern bo. Free asrafo krim hanu mo mama yadwuma na yamre. Ni so be free members Church of God International. Sa pangangailangan spiritual at maging sa pangangailangan pang-araw-araw ng ating mga katutubo. Muli, salamat po sa Diyos. Na sadaka wenyan ko po sa inyo kanya pay sa diba papa. Mayroon pong Diyos na pwedeng lapitan. Ba Tayo ba lagi magpasalamat? Dagdagan po natin ang panalangin. dai ba paya ni sumuwaka. Mama yamom empire bopi. Sane tema na wuta wunya free ya muti. Na anuano sura na eko our free indigenous items. Marami ring katutubong aita A free city man bokyo. ang tumanggap ng banal na bautismo kamakailan. Kaya ako po, dakalok po reliyon na dalanan, iglesia ni Ako sorry ahodɔ bebree. Katoliko po yung disnang kong kahit. Born again, the Catholic in sorry. Salamat po king Gino. Ating pong Daw yang kukuwas bebree. Sa obi ababa buame. naman po kitang pinansaling panintunan na rin tao eh. Na ye adakasi afise. Paroro no apiska na jidie na nkrofo ahwe. Bribi ba ma won mo sa kambotaye ani abrabo papa. Na maye method sofo mfion wotwe. Danso wamon kyerɛkyerɛ wɔkyerɛkyerɛ fa Nyankopɔn mu no menya ho atenka da. Nente yɛ ho no mase. Nori ade a mempe. Na yɛ iskanso yɛ nim baabi a ɛkɔ. Nti yɛda Kristo ase bebree. Yɛsane sɛ yɛni asɛnti. MCGI abamatumi asakyerɛ m'adwene. Kane na meyɛ kɔrensani. Na nsanoma yɛde na ama me. Mehunu Tete Atempɔn no. Kama. Tumeda Onyankopɔn ase sɛ Onyankopɔn aka yɛn abom sɛdeɛ bɛbɛka asɛmpa no akyerɛ yɛn. Bɔma mo ka ne yɛnhwere nnipa nyinaa anim. Na sɛ wɔhwɛ mo ne yɛyɛ pa no a wahyɛ mo Agya a ɔwɔ soro no animuonyam. Aseda nka Onyankopɔn sɛ ɔde anuanom edi dwuma sɛ ɔbɛka yɛn nkurumufoɔ nyinaa bɔ mu ɛnyɛ honam fam ahotɔnko. Na mmɔmdeɛ bere no nyinaa soɔ no sɛ bɛka wɔn kra bom. Bra wɔbɛte Nyankopɔn kyerɛkyerɛ mapa no. Animuonyam ne ayɛyie nka Onyankopɔn daa. Aseda nka Onyankopɔn.
Sumatin po ang kapayapaan ng Panginoon sa ating pong pag-aaral ng mga salita. Free agya Nyankopɔn ɛntena yɛgyina akoma mu abere a yɛsua Nyankopɔn nsɛm yi wɔ Tete Atempɔn Twerɛ Kronkron Adesua anaasɛ ho ntoma pa adesua aseɛ no yɛsrɛ mo ada wɔn a wɔtie dwumadie yi ne anuanom nyinaa mama nyinaa yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ mama yɛmmɔ mpaeɛ no Sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, nagpapasalamat kami yɛn agya sa Tete Atempɔn pagkakaloob ng buhay at lakas. ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din Sa agya yɛda wo ase bebree sɛ daa woma yɛn nkwa ne ahoɔden a sa iyo, yɛde bɛtie wɔ nsɛm aming buhay at kala. yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn Lagay mo sanang na yɛntumi nsom wo na ang buhay sa yɛn nkwa na nyinaa may a wɔde bɛma yɛn at anumang hirap ne ahoɔden a pagdaan na wɔde fam yɛn ng ito ay yɛsrɛ wo at darating aberɛ nyinaa yɛnkae sɛ yɛn nkwa a yɛwɔ no asase yi so toɔ betwa kabilang buhay ahokyere ɔtaa ne amanehunu a yɛbɛfa mu wɔ nyinaa ayon sa ɛbɛba na wieɛ ng bawat isang ɔberɛ nilikha. a bɛbu wiase nyinaa atɛn Tulungan mo kami sɛdeɛ obi biara sa hinaharap, adwuma akyi makalagpas sa sari-sari yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn sa sanlibutan. sɛdeɛ ɛbɛyɛ aberɛ nyinaa no yɛbɛtumi adwene daakye nneɛma ho yɛmfiri amanehunu Na masumpungan ng bawat ahokyere mu tanungan. kae na boa ɛnyɔnko nnipa a Naway wɔhwehwɛ wo nokorɛ akyira kwan nasa gitna srɛ wo sɛ boa wɔn ma wonya wo nokorɛ mu nteaseɛ sulirin srɛ kasama wo sɛ ma wɔasomdwie kapanatagan ɛntena yɛn mu buhay na ito ɛberɛ a yɛte wiase bɔne Nang- wiase mmomuyɔ yi mu ma no sa oras na ito sumasampalataya ma asomdwie mmra wo nkoa abrabɔ mu afa wɔtene ne nsɛm tenetene yɛn yɛgyidie ne sɛ dɔn yi mu bɛka akra sa wɔhwehwɛ wɔ home ama wɔ n'akra ho yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn ne fiefoɔ ho ban wɔ wo tumi mu boa yɛn na yɛntumi nsɔ yɛn nhaw ano ikaw na rin sa na sa yɛn yadawa sa anumang kasalanan nakita yɛsrɛ wo patawarin po po bɔne biara a wɔhunu yɛn mu no maaari fakyɛ yɛn higit pa sa aming masasabi ipagka saa dɔn yi mu yɛwɔ gyidie sɛ ngayong panahon deɛ ano ntumi nka mpo sa ɔbɛyɛ pangalan ama yɛn wobɛtie yɛn mpaebɔ sɛdeɛ yɛbisa deɛ tie yɛda wɔ sɛ bebree wɔ agye nkwa kɛseɛ Kristo Yesu din mu amen Hallelujah.
May the peace of the Lord our God be upon us all. A pleasant day to all of you, and we would like to welcome you all to our worldwide Bible exposition. And this is presented to you by the members of the Church of God International. And we thank God for this opportunity that we will be able to share our faith with you. And with us is Brother Eli Soriano. Brother Eli. Twerɛ Kronkron Adesua ne Nsɛmmisa Good day, Mama everyone. brother Eli Soriano. Please may And you know, actually, be upon us. aha, ajo. Said Let's start, brother. Wokromo mreno fetie biara. Visitor. Mama yashasi ya prakope. And brother Eli, who Go Abu Dhabi, UAE. When a barma go sangwe. We are Catholic in our person will be so in Nsɛmmisa. Near Mawakaba, I go to me be so in Nsɛmmisa. Question, please. But me, I shall see be so in Nsɛmmisa. For giving me opportunity. Masibe brother Daniel say, Mama me, I say, Mama me akunye. I say me say Romans chapter 13, verse 1 to 7. Now, trying some even a word to me, sir. Kronkron said to me in every when young coupon, 2 million every when young coupon. The master is a person beside said, and about the saying, a mania ye from Wiase. Ye bet to me out to also. I sit ama a bino. Now, they said 2 million every when young coupon as a bino, a maybe a Antonia. How bet to me out to also. Edi eni di amano wana na me pese me tia se wo bisa se adeti na yade e wo hia se Correct is that e ye seti ama aban bi a wo mo edi mra ato na eyem fomso na so Roman fo ngoma ne se mama ya mra ye ho se nhye oman mu mpenifuo tumi ase enti se aban no ashe mra bi na say mabania adetina was ye disa amrano esto eno ne ade wo bisa no ne barma and sapepepe ne barma Ernest ya da was brother Eli eno ne Nsɛmmisa mama yenken kan tren some no a ne ano de ma ye no Romans chapter 13 verse 1 mama ni penyin na mra wo ho ase enhye wo man no mpenifuo tumi no ase atumi biara ni ho gide e free onyankopon enso tumi a wo ho no onyankopon na wo hye ento waso etu biara won tumi no di asie no one de we shall receive to themselves. For rulers are not a terror to good works, but to the evil. Will thou then not be afraid of wana waye enyuma pa na ebom wana waye bone ompese usuro tumi no ana ene ye papa na wenya won ho ayeyi The Apostle Paul, which power, as he said, all power, efiri wenyankopon ati tumi nyina efiri wenyankopon tumi a efiri wenyankopon ono na washa ato tumi biara ni Ernest. efiri wenyankopon ya barma Ernest awasa wodwene ye so ho mama ye san ye chi ne nko ye ne rade Yesu Kristo abraso arade Yesu Kristo no so gitu se tumi nyina efiri wenyankopon ana ogitumu ana ye kan John 19 verse 10 Anna Pilato say no say wone me enkasa kunimi se me wotumi se me jawo na me wotumi se me bowo asenu emu ana Yesu bua se wamfa ma wo mfiri soro a anka woni me so tumi biara ye nti de woyi me ma wo no na ne bone so Mama yanwene Awurade Yesu Kristo anu yi wode ma Pilato ho ne abarma Ernest said the bear se wo bisa no bete ase Yesu bo ase Pilato say one fa ama wo mfiri soro a anka wonni mesutumi biara tanka wamfa ma wo mfiri soro a anka wonni mesutumi biara enti tumi ekuta Pilato
ebe man etumi mpodi ebu Awurade Yesu Kristo fo no eyetumi a wode man no free soro eno nte a Pilato na onwiwi na wo bi se Awurade Yesu Kristo biribi na Awurade Yesu Kristo muana no ana Pilato ka kire no se won kasa wade na wo mu ama no yene de Pilato patch when me say me wotumi say me jawo na me wotumi say me bo wa say mu ana Yesu buase no say wan fam ma wan firi soro a anka woni me sutumi biara yen di ho adanse say empotumi a ekuta Pilato wo Roma na hidie no tumi mu no eno kora wonya kopon ene de ma no osomafo Paul ane Romanfo no na ekese wo krensem a oboso mu ase mama nipa nyina mra won ho ase enhwe wo mammo mpenifu ase ane Romanfo na ekese tumi no ade Awurade Yesu Kristo atu ase nuane suo kum no Roman ahinie no tumi a Kristo kan ho asam kire Pilato se sanka wamfa ma wan frisura ka woni me so tumi biara da tumi kuro yara ana edi hene awo asase kronkron nyinaa so Awurade Yesu Kristo abrɛ so saa tumi kuro yia ho asam ana Paul kan ho asam kire Romanfo o ka kire nuanom Roman nuanom anu omote Rome no omoye Romanfo de se mama ni panyina emre won ho asenhye oman mpenifu tumi ase na tumi biara ni wodi de efiri Nyankopɔn ne ade machi verse 2 no ese enti wo biara woni tumi no di asie no ane die Nyankopɔn ahya ato ho di asie na wona wodi asie no benya afobuo tumi ben na wosomafo Paul o kasa fa ho yi na wona wedim penin hu nyehu emmanwuma pa na mmom wona woye bone wona wedim penin no penifo no hu nyehu emma wona woye nwuma pa tumi efiri soro no eye tumi a sorry ntia nwuma pa na empenifo wona wedim penin no ho enyehu emmanwuma pa ebiebe bisa mese ada na bradeli kasasa ese Pilato pansorinti enwuma pa every sebra wototo Awurade Yesu Kristo ano sede Roman mra no sie no pasane ba Farisi fu no ne asofo mpinifo no nchen eka kire wo no se mi hunu bani biara wo onipa obarema yi ma was anti wasafata wo Redia Pilato ka yankin kan Luke 23 verse 4 na Pilato ka kire asofo mpenifu ne enkrofo akuaku ne se mi hunu abusem biara onipa yi mu na Roma na hindie no ato de no di wo ma Pilato se we hunu abusem biara wo Yesu Kristo mu reverse na Yesu Kristo ye mapa eno ono nso nsori ntia adwuma pa na mom eye Yudafo no na won buafu Yesu Kristo na won ani bere no wo esane adwuma pa woye nti na won mapase wogu nanimu ase na wokum no that's Roman embra no mu no wose Pilato se na hu abusam biara awo onipa yi mu emprenu eno oni Awurade Yesu Kristo kasa na ne mprensa so no Pilato eka se ye woka ye Luke 23:22 na woka de toso mi ensa won se bone ben na waye ma hunu ade biara ade biara waye fata se wokuno enti monhwe na munya no ono de Pilato eka ye enye tumi ekuta no wono anya tumi a wode be say nwuma pa every say Pilato ne Yudafo no ebisa
ɔde Pilato bisa Yudafoɔ no bɔne a wɔ Yesu Kristo wayɛ no momfa ho adanseɛ mmra. Ɔbisa saa mprɛnsa ɔpem sɛ wɔtoa mu toa na adwene ne mprɛnsa so ɔka kyerɛ wɔn sɛ na bɔne bɛn na wayɛ mahunu adeɛ biara a wayɛ a ɛfata sɛ wɔku no nti monhwɛ na munyaa no. Enti enyuma pa Yesu Kristo yɔɔyɛ no Pilato ani sɔe wɔamu ne sɛ yɛ adwuma bɔne. Enti wɔka sɛ mediyɛ minhunu abusɛm biara wɔ ne mu. Enti munyaa no na momma ne nkɔ. Nanso deɛ na Yudafoɔ no kaeɛ. Yɛntoa so. Verse 23. Na wɔde ne kɛseɛ teɛɛ mu sɛ bisa no sɛ wɔmmɔ no asɛnnua mu na wɔn ɛnɛ borɔ ne deɛ so. Wɔn ne borɔ ne deɛ so mo dɔɔso. Baabi a wɔyɛ nnipa mpempem a wɔsɔre tia Kristo ani bere nti. Enti wɔn ne borɔ Pilato deɛ so. Nanso Pilato adwene a wɔto wayɛ no na wɔn mpɛ sɛ nkɔbɛkum Yesu Kristo. Pilato no wɔn mpɛ sɛ bɛkum no. Enti yɛwɔ aban bi wɔ hɔ no mu a te sɛ Pilato aban na ɛnyɛ aban a wɔsɔre tia nnwuma pa na wɔsɔre tia nnwuma bɔne. Ano nti a wɔn a na wɔka ne ho no ɛyɛ akorɔmfoɔ mmienu. Yɛbɔ wɔn mo asɛnnua mu a na Awurade Yesu Kristo wɔn mfimfini na bɔne biara ɛni ne ho. Sɛdeɛ mmara no a Pilato apɛ sɛ wɔde yɛ adwuma no teɛ. Nanso akorɔmfoɔ mmienu na wɔka ne ho no yɛbu wɔn sɛ wɔyɛ awudifoɔ ne adwotwafoɔ. Enti Pilato aban no ɛnyɛ aban a wɔsɔre tia nnwuma pa na mmom wɔsɔre tia nnwuma bɔne ne korɔnodeɛ ne awudisɛm. Enti ɛbra na ɔsomafoɔ Paul wɔtwerɛ nkrataa no ɔtwerɛ nkrataa kɔmaa anuanom Romafoɔ. Yɛ Romafoɔ mu kurom ne no nti ɔbɛbrɛ wɔn ho ase ahyɛ aban mmara ase. Enti wɔka sɛ wɔma tumi anaa nnipa nyinaa mmrɛ wɔn ho ase ɛnhyɛ wɔn man mu mpanimfoɔ tumi ase. Atumi biara ni hɔ gye de yɛ ɛfiri Nyankopɔn. Nanso tumi a ɛwɔ hɔ no wɔ Nyankopɔn na wɔahyɛ Nyankopɔn ahyɛ wɔn yɛ sie. Na wɔn a wɔne ne di yɛsɛ bɛnya afɔbuo. Enti Pilato aban no wɔn mo ɛnyɛ aban a na wɔsɔre tia nnwuma pa. Ɛno nti na Pilato wɔn pɛ sɛ ɔbɔ Yesu Kristo asɛnnua mu. Ɔne abarima Ernest yɛwɔ aban bi wɔ hɔ no mu a wɔn tia nnwuma pa. Wɔn mo asɔre tia ade papa ɛpene abodebɔne so. Aban bi saa mfiri wɔ Nyankopɔn. Nanso aban ho a wɔkenkan krɛnsɛm no afiri mu no ɔyɛ aban a sɛdeɛ Kristo sie ɛsɛ deɛ ɔsomafoɔ Paul sie no ɛnyɛ aban a ne ho yɛ hu na mmom aban a ɔsɔre tia nnwuma bɔne. Enti baabi biara a wɔbɛkɔ no mfato ho wɔkɔ America. Aban a ɛwɔ America no tumi a ɛwɔ hɔ tumi a ɛdi wɔ man bi so wɔ no tumi a ɛboa nnwuma bɔnefo na ɛpene nnwuma pa so wɔ no kyerɛ sɛ Onyankopɔn na ɛtaa saa tumi no akyi. Ɛwere sɛ ɔmo tumi na ɛkuta wɔn no ɔmo de bɛyɛ ade bɔne a Onyankopɔn bɛtumi asi wɔn mo kwan. Onyankopɔn bɛtumi asi wɔn kwan na wɔabɔ ne manfoɔ ho man. Ɛno nti wiase afa na nyinaa mɛtu kwan kɔkɔ nkuro bebree so. Matena Singapore pɛ, matena Hong Kong pɛ. Menim wɔn mo mmara ne wɔn mo nhyehyɛeɛ a ɔmo sɔre tia korɔ ɛne nnwuma bɔne. Nti Singapore mmara sɛ Mary Tringham wokɔ Singapore Tringham ɛne wɔn yɛ adwene ɛfiri sɛ Tringham no wɔre no to twene baabi a ɛfi bebree no a na wɔfiri sɛ nkurɔfoɔ wɔbɛtoto Tringham ato atwene basabasa ɔre no ato atwene baabi
so what was what that during the war the Italian bona and ahudi those who do not believe in God, these governments are very dangerous governments. They are in power to dictate to people what they want to dictate, and they abuse their power because they have no gods. They do not believe in God. There are so many governments like that. But there are governments that are inspired by their fear of God, by their belief in good works, and by their condemning bad works or criminal activities. These are governments that are inspired by their fear of God. But governments which are atheists, their power do not have boundaries. If an atheist ruler wants to kill a person, he just killed a person. And there are so many stories that you can read if you are investigating on reality every day. You will know. And you will approve of the Bible that there are rulers who are not terror to good works. But really, there are rulers who are terrors to good works. So you understand now what the verse in Romans chapter 13, verses 1 up to 3. You just have to continue and analyze, and you will find out that the Apostle Paul is correct when he said this. Do you understand that, Brother Ernest? I must appreciate. I perfectly now understand. In fact, what you have told me now, the honest truth is I've never heard it since I had this doubt about this question. I've asked a number of friends, I've asked a number of people. The answers they give was still very unsatisfactory to me. It's the reason why I decided to push further until I can testify now that I'm very satisfied. And with the quotations you've given and the biblical backings, I think I'm now clarified with that question. I'm most grateful. Thank you, Reverend. Thank you, Brother Ernest. And may I add something more to prove to you that the Bible do not teach us things which are wrong. Let us read from the book of 1 Peter chapter 2, verse 13. Submit yourselves to every ordinance of man for the Lord's sake, whether it be to the king as supreme, or unto governors, as unto them that are sent by him for the punishment of evildoers, and for the praise of them that do well. It is very well emphasized in the Bible, not only by the Apostle Paul, but other apostles also, like Apostle Peter. Submit yourselves to every ordinance of man for the Lord's sake. It is for the sake of the Lord that we are acknowledging authorities over us, our physical being. When they say no entrance in a road, you do not have to enter. When they say no left turn, you do not have to turn left. When they say no right turn, you have to obey. Why? Those are ordinances of man meant to keep order and peace. No blowing of horns. Like in areas of hospital, no blowing of horns. You can see the signboard that you must not blow your horn if you are driving a car. You must not enter a particular point of the street, etc. These are ordinances of men we have to submit ourselves to for the Lord's sake. Why for the Lord's sake? Because the Lord wants us to be law-abiding citizens. That's why whether it be to the king as supreme or unto governors as unto them that are sent by him for the punishment of evildoers. So they punish evildoers. If they punish evildoers and they do not condemn what is good, so you have to obey them. They are sent by him for the
punishment of evildoers and for the praise of them that do well. That's why I agree into any government that God allows to exist that condemns evildoers and praise or let those who are not evildoers to do what is good and what is right. We have to submit ourselves to that government. And not only submit, we have to pray for them. In 1 Timothy chapter 2, verses 1 and 2, let us read, Brother Daniel. I exhort, therefore, that first of all, supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings, and for all that are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. Amen. We have to pray for them if we are real Christians. We have to pray for kings, for all that are in authority. In what reason? That we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. Verse 3, for this is good. Na ye na etene wonyankopon na agyenkwan animavun ayade papa etene eso wonyankopon wani se bompaye ma hemfo abaibo mpenifo a ene kwan se yete ahemfo aman se mpenifo atia wona wo dibira kase se won mo sori ntia enyumapa na wɔn mo esɔre tia adebɔne awɔse ɛbrɛ yɛ ho asɛm ma wɔn na nkyerɛkyerɛmu a wɔhwehwɛ no bi bɛka wɔ nuabarima Ernest yankopɔn sɛm gyiri sɛ yɛn ame o na wɔse bebree na sɛ yɛn kɔ bɛbi foforɔ Cathedral City, California, Brother Peter Nyinaa bara Pepito or Philippian na Brother Eli Nsɛmmisa say may adwuma wɔ ba bia ba na atoda wana beton sama ɛyɛ wɔ mo ka sɛ na mefrafra nsɛmuma nkrɔfo atada me so menum bi said that be one beton sam ye wo mo betumi di kuta ho oni mbroze mo ha mo no ya so ye wo omo ye adwuma wo ba omo de mo frafra juice mo ma nkrofo omo frafra juice a obode entosodie ene nuaba ena aye omo frafra mu toma ye nkrofo na atoda mpo a omo customers omano nsambro omo pese nsano warmo numbi awu atoda ubaka se wadwuma ne no so wanye the customers ne pombe pamo ade be pese be kan ne se ejina adwuma ko a wo yeso ebi anya bo apayo se bi a wo hyeda no nsa na mom utimo pon se omo woni omo be fa yonko na wo mo atonsa na toda wanye di obo pena ombe yiwedi eno ne bi ade a yisuro enti sɛ be nipa na wafa wadwuma mu no enu anon nso bisa be ye adwuma wo ba enso memdwuma ne ye meton apomodene nsa aha mo fa ne sko veg de omo frafra mu no omo frafra kale na wo mo de ankatwede aguso ena sikire kakra ena omo de ice block
egu so yɛfrɛ no scourge. Ɛno na yɛ nnuaba ɛna ɔmo afrafra. Na ɛtɔ da nso a ebi wɔn nso n'adwuma no sɛ scourge. Na sɛ wɔanyɛ seti ama wɔn mo a bɛka sɛ bi anom scourge. Na sɛ bi a wɔnom sɛ kɔrensani. Saa wɔ nua no ɛyɛ wɔfrafra ɛyɛ juice ɛna aborɔbɛ ɛne nnuaba ahodoɔ na ɔde ankatwɛde afra na ɔde ice block agu so. Na wɔde volca kakra gu. Nti meka sɛ awɛde sɛ ankatwɛde ɛde aborɔba a wafrafra mu no. Ɛtɔ da wɔkɔyɛ adwuma wɔ bi aba a wɔn a wɔbɛtɔn nsa wɔbɛka sɛ bi anom. Na wɔn a wɔyɛ saa sɛ de bɛyɛ customers no bɛtɔ nsa no. Bia wɔn nim nie wɔn yɛ wɔn kyɛn ne Paul ɛso yɛ bibi saa sɛ ɔne nipa bɛtumi atena ase. 1 Corinthians 9:20 meyɛ me ho sɛ Yuda ne me ma Yudafoɔ na manya Yudafoɔ. Ɔno a wɔwɔ mmara aseɛ no ɛwɔ mu sɛ menhyɛ mmara ase deɛ nanso meyɛ me ho sɛ obi a ɔwɔ mmara ase manya wɔn a ɛwɔ mmara aseɛ no. Meyɛ me ho sɛ Yuda ne me ma Yudafoɔ. Wɔn a wɔhyɛ mmara no aseɛ no meyɛ me ho sɛ meyɛ me ho mema wɔn sɛ obi a ɔnhyɛ mmara aseɛ ɛnyɛ sɛ menni mmara wɔ Nyankopɔn mu na mmom mewɔ Kristo mmara mu na manya wɔn a wɔnni mmara no. Ɛno nti na wɔne wɔnom edi ɛyɛ nsawɔsoɔ wɔne wɔn tena ase sɛnea wɔn abrabɔ teɛ sɛ de bɛtumi ne wɔn atena na wɔasesa wɔn. Yɛn yɛ nokwasɛm. Ebi yɛbɛka kyerɛ sɛ bi a nom nsa kakra tɔ da mɛtɔn nsa no a ɔmo ka sɛ memmra memmɛnum bi na ɛno yɛ asɛm foforɔ. Obi a wotɔn w'adeɛ ɛne yɛsɛ nom bi. Ɛno ne yɛ wɔwɔ asɛm me a mennom ɛnyɛ sɛ bi a mɛtɔn nsa ne nto bɛyere me sɛ nsa de ne a wɔtɔ no mennum bi. Ɛno nkyerɛ sɛ bi a ɔyɛ bartender. Ade ɔmo pɛ biara bɛyɛ ama wɔn. Sɛ wɔyɛ Kristoni a wɔyɛ Nyankopɔn nipa wɔn na ɛwɔ sɛ wonya nipa bi sɛ ɛnyɛ wɔn na ɛwɔ sɛ ɛtwe kɔ wɔn tebea mu. Dɛ mɛka no mate ase. Wɔn a wɔyɛ akɔrensafoɔ no wɔn na ɛwɔ sɛ wɔsesa wɔn nyɛ wɔn na ɛwɔ sɛ ɛtwe kɔ nsanom mu.
Kung pag-uusapan siyensya, natuklasan ng siyensya, kailan lang. Bago lang ito eh. Ipinapabago nga nila yung sinasabi sa WHO, sa World Health Organization. Pinapabago nila na uminom daw moderately. Kung iinom ka ng alcohol, moderately lang. Pero itong latest, pagkatapos ng maraming pagsusuri, basahin nga natin, kapatid na Daniel. Sabi po dito, no amount of alcohol is safe. Health experts warn. Alcohol consumption at all levels can have damaging health implications, according to a report in The Lancet. The research, which claims to be the most comprehensive of its kind, pours cold water on previous reports that said drinking in wine a day for your health's sake. All alcohol consumption is bad for you, according to a damning report. The global study, which claims to be the most comprehensive of its kind, pours cold water on previous reports that espouse the protective effects of alcohol under some conditions. While researchers acknowledge that moderate drinking can protect against heart disease and diabetes, they said that the risk of cancer and other illnesses outweigh those benefits and have called for a change in medical guidance. The widely held view of the health benefits of alcohol needs revising, said the report published in the Lancet Medical Journal. The majority of national guidelines suggest that 1 or 2 glasses of wine or beer per day are safe for an adult's health. However, the report's authors said, our results show that the safest level of drinking is none. The study, which was carried out by researchers at the Institute of Health Metrics and Evaluation in Seattle, looked at levels of alcohol use and its health effects on those between the ages of 15 and 95 in 195 countries between 1990 and 2016. It found that alcohol led to 2.8 million deaths in 2016 and was the leading risk factor for premature mortality and disability among those ages 15 to 49, accounting for 10% of all deaths. The greatest proportion of alcohol-related deaths among young people were from tuberculosis, road injuries, and self-harm, the report found. Meanwhile, for those over age of 50, the biggest killer was cancer, particularly among women. Current drinking habits pose dire ramifications for future population health, the report's authors said, urging people to rethink their approach to drinking alcohol. The study claims to go beyond prior research because of the range of factors considered, including insights from 592 studies and 28 million people worldwide. It forms part... Yan ang pinakahuling study. At yan worldwide, ni kagaya ng mga unang pag-aaral, mga local-local lang. Ito from 190 countries, including 28 million people worldwide. Napatunayan nila walang amount ng alcohol na tamang inumin. Di kagaya nung dati, maganda raw sa puso, pag isang baso ng alak, maganda nga sa puso, hindi naman maganda sa ibang parte ng katawan. Mas mabigat na karamdaman ang makukuha mo. Kaya ang payo ngayon ng mga health expert, walang iinom ng alcohol. Kaya sa Biblia, tama ang Biblia eh. Bawal ng Diyos yan eh. Yung alak na nakalalasing, bawal yan eh. Yung alak na tinuturo sa Biblia ang pwedeng inumin ng Kristiyano, hindi intoxicating liquor. Mga hindi fermented liquor yan. Mga bagong alak ang tinutukoy ng Panginoon Kristo.
Kaya masasabi ko, kapatid na Pipito, no? Nasa sayo pa rin naman yun eh. Marami naman trabaho siguro kung hindi ka kontento dyan sa trabaho mo. Marami naman trabaho na hindi ka tatagayan eh. Biro mo naman eh, pati ikaw lalasigin mo. Huwag kang papayag sa ganun. Sana naunawaan mo ibig ko sabihin, kapatid na Pipito. Apo, nanunuwa ko po, Brother Eli. Yes, salamat. Samahan ka nawa ng Panginoon. At siguro marami namang mga ibang hanap buhay na hindi ka masasapanganib na maging lasenggo. Yun, hanap ka ng iba siguro. Salamat po, Brother Eli. Salamat po, kapatid na Ernest. Thank you for joining us. And we now go to United Kingdom. Sister Victoria Pilkington, and she's from the Church of Christ. Sister Victoria, a pleasant evening to you. Ano po ang inyong katanungan? Katanungan, Brother Eli Soriano, regarding sa mga babae. Is it allowed a woman to teach and preach the Word of God outside the church? For example, if we have a women's group at gustong mag-aaral ng mga doktrina sa Bible, pwede ba siyang magturo? Because I know in 1 Timothy 2:12, I do not permit a woman to teach or to have authority over a man. She must be silent. I assume that these verses refers inside the church, that the women are not allowed to teach. Ito ang na-confuse ako, Brother Eli, kasi umaatin ako ng home church dito sa Filipino community dito sa UK. So gusto ko lang na maliwanagan kung contradict ba ito sa Bible na ang babae magturo sa ng doktrina ng Panginoon. Yun lang po. Thank you. Kung ang sinasabi mo, kapatid na Victoria, magtuturo ka sa mga grupo ng mga babae, okay naman yun. Ang bawal ng Biblia, actually kahit sa loob ng iglesia, pwede namang magturo ang babae. Ang bawal lang, ikaw ang magtuturo tapos mamumuno. Kagaya ni Ellen G. White sa Sabadista. Siya nagtuturo, siya pa namumuno. Basahin natin ang 2:11 ng 1 Timoteo, kapatid na Daniel, patuloy. Ang babae... Kay 1 Timothy 2:11. Ama, mawabain niyo kung siya ay mag-brasiya na ang pamumuno memano kwan sa wan church anaso wani wa baramaso na mamuwa niyo kung verse wabo Adam kane ansa na Hawa ready ho nahulog Adam na wadadano wabano na wadadano koto amara Salita arante ayage muda ho pefi ang babae ay magturo ni memano paise ang church anaso wani wa baramaso ay mamumuno sa iglesia, no? Mamumuno pati sa lalaki pagpupunuan mo. Chuwa dia mawaba se obet wanwan kasa na Awia wasia babidi meremanos chuwa dia Twerɛ Kronkron sa Adam no di kan bo no ansa na Eve ana Hawa ready ho enti se ba asafoni mu a Yankopɔn ne manfo na obɛ sa senior Adam di kan ansa na Eve beba Dade na wasu waba ne din Yankopɔn ne manfo so arasa Adam ay pinin sine if ye kye no wobeba ne senti ana we Yankopɔn emma ho kwan se waba abayo di kanfo e wa asafo na so waba betumi akasa waba betumi akyerɛ isang local mabunu no wobetumi akyerɛ wanyonkofo ma wama okuyo ni mu wobetumi nso akyerɛ ebia muhia dan ketewa mu oyo oba mpo wobetumi atu maya ne fomrantewa wobetumi akyerɛ wɔn mbom ade ɛyɛ bɔne ne se asafo mu ne nyinaa mu no na abɛyɛ odi kanfo na so prosela no so yɛ oba ɔkyerɛkyerɛ ɔkasae
Wakyerɛkyerɛ wɔn a wɔnni Nyankopɔn asɛm te sɛ Apollos, ɛyɛ Priscilla ne Aquila na ɛkyerɛkyerɛ Apollos. Parang si Pebe rin. Wɔn mo nyɛ dikanfoɔ Sa isang local church sa Sincrea. Pero hindi siya nagpupuno. Ono nso ɛkyerɛkyerɛ. Basahin natin ang 16:1. Nanso, ɔnyɛ wo dikanfo wɔ asafo mu no nyinaa mu. Ɔma Romans. Patid na babae na lingkod sa iglesia sa Sincrea. Verse 1. Na meboye nua baafo bi a wɔyɛ asafo ɛwɔ Kenkrea no mu somfoɔ din mede ne hyɛ mo nsa. Febe ɛyɛ nua baa wɔ asafo no mu a wɔyɛ wɔsomfoɔ a wɔsom anuanom wɔ hɔ. Wɔyɛ diaconess anaa hwɛsofoɔ baa. Asɛm a sɛ asafo ne somfoɔ no nag-aano siya somfoɔ na yɛ asɛm simfoɔ ron hindi naman pwedeng maglilingkod ka ng diaconess hwɛsofoɔ baa ɔsom wɔ asafo ne mu ɛwɔ Kenkrea na wɔ kasa kyerɛ anuanom. Hindi naman nag-a-assume ng may mga babaeng si Pablo na nangangaral ng ebanghelyo. Pilipos 4. Kuri naman sa iyo, tapat. Philippians 4 verse 3. Nasra wonso mayongko sa ebanghelyo. Mayongko amano mo abia wana wakame homa yeka nsɛmpano na mayongko ayongko adwuma yɛfa wɔn nso di hyɛ nkwa nwomanimu no. Ɔsomafoɔ Paul ka sɛ sɔmano mu abia ɛwɔ sɛ wɔne me di apɛreɛ wɔ asɛmpa no ho. Ɛno nti ɛberɛ na Paul wɔ hɔ a na wɔka nsɛmpa no, ɛberɛ na Paul wɔkyerɛkyerɛ no na wɔne mmaa no na ɛkɔka nsɛmpa no. Nanso mmaa no nyɛ adikanfoɔ ɛwɔ asafo no mu. Ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ ɔbaa na bɛdi asɔre no anim kan ana ɔbɛyɛ odikanfoɔ. Na adeɛ baako a ɛrɛm ɔbaa mo mbɛsi ate asafo no a mamibig dikanfoɔ ɔma yɛ kenkan Isaiah ngoma ti miɛnsa ɛnkyɛmu dumienu ɔsɛmɛma deɛ ɔbaa na di wɔn so hene. At sisira ng daan ng iyong mga landas. Meman deɛ mmɔfra na ɛhyɛ wɔn soɔ na madi wɔn so. Awo meman akwankyerɛfoɔ yɛ naadaafoɔ na wɔsɛe wɔakwan tempɔn no. Ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wɔbaa bɛyɛ odikanfoɔ wɔ asafo no mu. Onyankopɔn mma ho kwan sɛ ɔbaa bɛdi wɔ barima so. Yɛn kenka na hemfo nwoma di kan eti mienu nkyɛmu na 1 Kings 2 verse 4. Na Awurade ama n'asɛm a wɔkaa no na wɔn wɔte sɛ ɔse wɔmmahwɛ wɔn akwan so yie sɛ wɔbɛnante m'anim nokorɛ mu wɔn akoma nyinaa ne wɔn koro nyinaa mu a ɛne Israel ɛda so barima remmɔ. Kung lalakad sila sa pagtatapat, hindi magkukulang ng lalaki sa luklukan. Nti Israel pahinien mo mpo Nyankopɔn so ɔma wɔ barima ɛmmɔ wɔ man no ma wɔntumi medi ma wotuma medi wɔ man no so. Nti Israel ahenwa no ɔbarima ne tena so Onyankopɔn hyɛ David bɔ sɛ wobɛdi nokorɛ na sɛ ɔman so bɛdi m'anim nokorɛ a mɛre ɛmma ɔbarima anaasɛ ɛde Israel adwa so barima remmɔ wo. Nti Israel ahenwa no ɔbarima na di so ɔnyɛ mmaa nti na Nyankopɔn ka no wɔ Isaiah 3:12 Onyankopɔn ma ho kwan sɛ wɔbaa bɛyɛ odikanfoɔ. Ɛde na di ho kwan sɛ wɔbarima mmom na ɛwɔ sɛ wɔyɛ odikanfoɔ ɛwɔ mpo Israel mu na ɛnyɛ wɔbaa. Yɛne bɔ a Onyankopɔn hyɛ David yɛn kenkan
adanse no 1 Kings 4 verse 9. Now what the one nante manim said the word with the nante no akoma mu peye ne temu say obeye said the masha wo nyina wodi masha de ne matamu di yesoa ang aking mga palatuntunan at ang aking mga kahatulan ay akin ngang verse 6 ang luklukan and ye mama wo hene a wodi Israel suwo no adwuma kusida sa aking ipinangako kan word David ho say nipa anasa wabarama re mo Israel ahenwa suwo sa luklukan ng Israel. Yan, pangako ng Diyos yan kay David. Inulit niya kay Solomon na anak ni David. Anyway, yang ko po ne ba wa share David. And was also kan biyo tre Solomon. Mga palatunto. Yan nante no kuredi mu na yedi yang ko po ransom so. Na yang ko po wate mu di na share Yesua. Yung kaharian sa Israel magpakailanman. Kasi beya de tinenia. Ani mama wa he wa sabi kakukulangin. Kadi mesha wa David de bosse. Oberma re-mo wa Israel ahen wa exastu. Ang gusto ng Diyos namumuno sa kanyang bayan lalaki. Victoria. Nasa fumuno oberma ene bedi ne manfo so nya wo ba na no nkyerɛ sɛ wo wo ba no a wo de wo yɛ bayifo na bi interesa Saban Sampano Kamua, a ma a water to a Christo for one breast, to Phoebe, Priscilla, Iglesia. Kaya yung tanong mo sa akin, kung Sampano and the Anoma Fufro, I was a friend, Muntu was the Messiah, or Barbie to me a treacher, and the response from a Marbe to me a Kasa, who bet to me a Kasa. But to me, a cassatra meramampo. That's what we knew the Campo, SRI-LANKA white, and Angola, 4 square check Casaf Musophone. About the Campo malaking Malakia Sareno, Sanazia Safonensity. Yea, near Moho, and Joe Booma with young. Kapo 7. Mama Yankin can dance and ye. Subuo Mama Yankin can. The gift 7-day Adventist Gigi Wamo enter Fapim Etoso LNG White Enya Adventist actually say on a 7-day Adventist church and Adania Abana ente Asafono. Ye adi tia Kronkron me mother so ba and a better no Kurasafono. And sorry Nyinaa wo mu di kanfo de wate of a man mumfe Yankopon. Boy some sorry. I was an yomo ye Nyinaa anti-Christo nyoma. Every Christo pene. Ibalik ko magtuturo ka so ba pero tapos mamumuno ka di kanfo ng Diyos yan. Na se uno obekan sempa ache ni ama fufuro no Masasabi ko kapatid na na Wiase mabeyo di kanfo a Nyankopon watware to ni aba Victoria yembetimi aka na se brabe kan no dun sa ha no nkyerɛkyerɛ ne ye no correct ade na obekɔ kan sempa ana wakɔ kyerɛkyerɛ wa sorry a wofiri unim sɛ ya atoro abro de Kronkron mu no Church of Christ as a Church of God. We say ni Kronkron is a Church of Christ. Church of Christ 16 as a Churches of Christ. And kasa Church of Christ. Christ was a for ahodɔ. Na wɔn asesa no sɛ de bɛyɛ ɔmo bɛka ma na di of Christ. Ano ba yung Churches of Kronkron mu yɛ Churches of Christ. And was unknown by face unto the Churches of Christ na de ba de. Which were Kristo mu Churches of Christ na binabanggit sa Roma. Yan pala yung sa Kristo himself no. Ahodɔ no ayɛ kan wasem wɔ Roma no. Yɛn mo yɛn sɔre wɔ Judea ɛwɔ Kristo mu.
For ye, 1 brethren, Thessalonians 2:14. Asena muania mabeye amuania no moye se Yankopon asafo a ewo Yudea no Kristo Yesu mu churches of Christ, yung pala mga churches, Kristo asafo ahodo na ye kan ho asem wo Twerɛ Kronkron nya se Kristo asafo ana Church of Christ Yankopon asafo wo Yudea a ewo Kristo mu no. Unto yourself and to Acts 20 verse 28. Ai te mo hwa mo hone nya kuo nyina ono kronkron mo sisi wono so ahwefo se obeye ne Nyankopon asafo a ode ono ara mogya anya won yi. sa mga ancient manuscripts, ang nakalagay, no? Perie puesa of God. To ematos, to idio. Ayon. Ang sabi doon, Church of God, Ecclesian Tuoteo, which he had purchased. As a church of God. Ang binili for the one aramuja enya wonu yi. Iglesia ni Cristo. Churches of Christ. Church of God. Church of Christ. Which are in Judea. And the name of God. Kaya inaanyayahan kita, kapatid na Victoria, no? Gusto mo talaga tuturo sa kabataan, sa mga babae, maski sa mga lalaki. Doon ang sa lalaki sapagkat si Adam saka si Eva at si Adam ay hindi nadaya gusto mo makatulong ka sa Emetimia kan wonia ba sebe ofesa obua ewo awrade asafo ni mu a tsama wo Nyankopon asafo ni mu potetia Kristo fu no abroso ama ebo asomafo pote se fuebe personal ene ema binom kapatid sa unang iglesia. O to boa ewo asafo ni mo boa asomafo Paul ama ne hwe eniano mo so kwa asafo de kan mu. That's what Church of Christ no awo ma mesrema abunfo ni aba. Wala sa Bible yan. Wasafo ni di nko akekakra mpo yentro. Ni Twerɛ Kronkron no mo. The Twerɛ Kronkron no ya Church of Christ. United Kingdom. Kung gusto mong dumalo, no United Kingdom ho no mo. Yo shiada ho opesa ho pa e obi wo London. Sa London hindi ko alam. Pero meron tayong ngayon, kung nag-lockdown, ang ganap ngayon, streaming sa internet. Ang gobyerno na binabawal. It will spread further the virus. Yung limited lang na may social distance. Social distancing. Brother Eli, maraming masyado para po ma-observe pa rin yung health protocol. Pero meron na rin po, kapatid na Eli. O kasi, karamihan sa aming mga local churches, social distancing. Until you share the Yahoo no. Na mission pa 2,000, 3,000 na siya kaya ang dapat 6 na metro raw ang layo ng isa. Aban mahukay.
lang namin, Say nipa 2,000 enhye. Yes, nipa baako bia 6 meters. Mawunia nti contamination na mangyayari. yɛde dwumadie hyehyɛ so wɔ live streaming nti wɔte ne fie kora no a wɔbɛtumi nso ati sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔnkɔm obi mfa yadeɛ nkɔsaa no ɛso Yankopɔn a mmɔborɔhunomfoɔ ne wɔdomfoɔ Kahit nakalak, yadeɛ yi ano bɛtumi abrɔs sɛdeɛ maka no yadeɛ wei nso bɛtumi atena hɔ akyɛre ɛso yɛde yɛabɔ kwan sɛ yadeɛ wɔ hɔ koraa no a hindi ka nagagalit doon bɛtumi sa atoa sagot. so ayɛ nhyiamu yɛatie Nyankopɔn asɛm. Return from nearby Victoria. And that's one say, who said a MELAYU, a man so who finds so kasa. But no better church and more bind to me, yes, already come for. Never was big. Kasi yung parents ko, isa na kaanib na sa If you inyo. mean my So, as a better acquired cherry. So, gusto ko nga so, Pala naman, Church of God as a funimu. Na mas mapese pag na nakita mo, pastor mo binti wa ofu lang mo lumayas kayo. wa sa funimu na o de die ben ada na woma asa wo hwentre Pero pag nakita mo tao, mo suwa atro ofu so mo nyai embrace the truth and every embrace. say ya atro na senche Yun chene no kure na o se wa hunu say no kure na se tene a ene etena de papa mu na je erade nkyere chene Ating panga- fa ye djuma yene me mfra me frɛ wo Ano tayo? Very vigilant tayo. At sa- Bosha ye twɛn no nti ɛwɔ sɛ ɛma yɛ ani da hɔ ayɛ siesie ho sessions, pwede mo naman siyang mapakinggan sa YouTube. Nandoon yan, nakapublic na yan eh, mga indoctrination sessions. Mapapagkumpara mo kung ano ba iglesyang totoo sa pamamagitan ng aral na maririnig mo. At sana samahan ka ng kapatid na Victoria. salamat sa Diyos, Brother Eli. Salamat po, pagpalain nawa kayo ng Panginoon. And we have now our guest from Painesville, Liberia, Brother Aaron Colley. From Victoria, Liberia. Incorporated. Brother Aaron, We have also Church of Trustworthy Generation. you may proceed with your question. My question is this. First, let me begin with this. And according to the Holy Bible, all sins are equal in the sight of God. And then in the book of Psalm, it also says that God said, no matter how black your sin may be, I'm willing to make it white like a snow. And God signed a new covenant by coming to the world, Jesus Christ. And he died for us. Before he could die, he said on the cross, it is finished. And then I cannot understand that among those things, certain things there that I cannot be forgiven even on the earth and in the age to come. My question is, what kind of sin cannot be forgiven? Cannot be forgiven. Yes, Okay. What kind of sin cannot be forgiven? yes. Okay. That is his question, Brother Aaron. Thank you, Brother Aaron. All sins can be forgiven. That's my answer. All sins can be forgiven. If you committed the sin out of ignorance and out of disbelief, even the gravest of sin can be forgiven in the time of baptism. It is the time when you accept baptism, the true baptism, that God forgives all our sins. But your question is, what sin cannot be forgiven? Sins that are grievous sins after baptism. But before baptism, any kind of sin you have committed out of ignorance of God's law can be forgiven. Let us read. 1 Timothy chapter 1 verse 13. Let us read, Brother Aaron. Who was before a blasphemer and a persecutor and injurious, but I obtained mercy because I did it ignorantly in unbelief.
You see, if you are to read the verse for yourself, Brother Aaron, Apostle Paul, who became the Apostle Paul, was formerly Saul. Saul is a member of the religion of the Jews. He is Jewish. Belongs to Judaism. And during the time of being a member of Judaism, he became a blasphemer, a persecutor, and injurious. But according to Paul, Brother Aaron, I obtained mercy. Later, he was pardoned by God. He was forgiven because I did it ignorantly in unbelief. You see, any sin committed outside the knowledge of the law can be forgiven. Any sin. But after you were baptized, you have received the law, there are sins that cannot be forgiven anymore. In the past, it will be forgiven if you have done it because of your ignorance of God's law. You will be forgiven in baptism. 2:38 of the book of Acts. Let us read. Then Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. Be baptized. He said to the people who killed Jesus Christ, who crucified him. They have committed a very grave sin, crucifying the Son of God. If you are going to read it from verse 36, let us read, Brother Daniel, up to verse 38. Therefore, let all the house of Israel know assuredly that God hath made that same Jesus, whom ye have crucified, both Lord and Christ. Now, when they heard this, they were pricked in their heart, and said unto Peter and to the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do? Then Peter said unto them, Repent, and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. Therefore, these are the very people who crucified Christ. They have done a very great sin against God. But when they have come to know, to realize that what they have done is wrong, they asked the apostles, telling, What are we going to do? Then Peter answered and said, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins. Meaning, they were pardoned in baptism. But after baptism, you can commit unpardonable sin when you know already what is the truth and what is right and what is wrong. 10:26 of the book of Hebrews. For if we sin willfully after that we have received the knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifice for sins, but a certain fearful looking for of judgment and fiery indignation, which shall devour the adversaries. That is the unpardonable sin already. If we sin willfully after we have received the knowledge of the truth. So, it is a different condition. If you sin because of ignorance of God's law, then you can be forgiven in baptism. But after baptism that you have received the knowledge of the truth, if you sin willfully, you have premeditated sins. If you sin willfully, after that we have received the knowledge of the truth,
there remaineth no more sacrifice for sins. So it is not anymore pardonable. There are sins which are unpardonable sins committed under the knowledge of the law. Let us read Hebrews chapter 6, verses 4 to 6. For it is impossible for those who were once enlightened and have tasted of the heaven. Na wafiri kwahye ase no obeda ne won foforo akwadwe sakremu wona wosene nyankopon ba no bio ma won ho na wo bono oguna animu ase no se tree wanyanya no kure ne monim de said Paul wosi It is impossible for those na se wo kwahye ase and na bone hu afode biara ni wo bio ma wona won mabu ye pen na waka wotro achade no wahwe na waka hon kronkron bi yahwe and have tasted the good word of God and the power awaka nyankopon wasem a eye na ewie se beba na ho ode na hodo wahwe na wafiri ho ahwe ase bone nti no wabo apa ye bone no nyankopon entimi emfa won nko agene setre mu bio se wo mo bo nyankopon ba no hohora na wo nyankopon ba na ni mu ase no mo bo na senu mu bio crucifixion of the Lord Jesus Christ. Wo mo san so sinirari Kristo bio enipa wo mo hunu mra no awie wo mo asua nyankopon asem babo asu na afi ekire Oboa pasan kwaye bone a erem bone kese a apayo bone nipa bisa no na bone ho afode biara ni hobi akwanya biara ni hobi o ma won se obesa trete no krasa fini mu no de wo bone ahuduo mienu a eyetie nyankopon de di kan. If any man see his brother 1 John 5:16 se wo bi hunu ni nua se wo ye bone a enko owo mu a amesere na wo nyankopon be ma no enkwa de ama wona wo ye bone enko owo mu no ba bi wo ha enko owo mu no ho de enka asa momom pa ye nisa se wo bi wo asafini mu na wo hunu ni nua se wo ye bone enko owo mu a anya bone ko owo mu a omebom paye omesere wo nyankopon be ma no nkwa de ama wona wo ye bone a enko owo mu no de wo bone bi wo ho no mu ko owo mu no de enka so omesere na mommo ho paye misa obi o wa safini mu no se wo bo paye bone ye ko owo mu a bo paye bone a arase maya mom paye kra ma won everything ogie biara ni wo ma won bone won mo de ade a wo mo twen ni ya fobu ene asotwe yere de kra konkon na ka tre wo bone ya hudu bi na wa asafuni mu na wo bone bi wo no ma ko wo mu ni wo bone bi wo no ma enko wo tresen wo bone bi wo ma yakopon be hu mo body ya chew na bone ya ye bo apayo bone na yankopon fanche ne ye de wa ba asafuni mu winnim bakunu wasua say yenye we na fe wo hyeda ekokoye a mafo Paul se ne na bone ho afode biara eni ho bio aranti woni ba ma ero ejina te bia ne so se woni amnanom e bia wonni mu nyankopon ne mra se ma bone biara wa ye biara no e wo satra wa adwene wo famra no na wo fa Yesu Kristo a ga de beta wo asubomu wa subo akire no sisi wa ba be hunu mra no sisi wa ba be tia ya kire wo every say hi na se bebo woni pa bi asu no e ma war de kan tie asu bon church o tie ra dem ran sam wonya tem ran sam na so wie a ta bra ne bebo won mo nti wono no ba asafuni mu a na obo asu wie a we mineye tuwade e na woni mineye yɛde kyɛn de yɛ mfanche aronti wɔn wɔ no kra no ho ne bi
besides knowing the knowledge na ewo wo se wo kunu no kre no wo no kre no nim die unim die ye Nyankopon ne nsem a wo ya wo mfa nche wo na fe wo bo akwa akwaye bone dia Nyankopon fa what you see na what to be amase wo ni barma Aaron but there's something I want to say. Ade Matthias Tantabiara naso na pesa wo kyerɛkyerɛ bi mu ma me awo Kronkron Matthew 12 Matthew chapter 12 verse 31 to 32 verse 31 to 32 yes ya genkan let us read, Brother Daniel. Wherefore, yain te mesem se wade bone ni abususem nyina beche nipa na honhom ho abususem de ore emfa nche nipa verse 32 na de obekasa tie we nipa ba no wade beche no na de obekasa tie honhom kronkron de ore emfa nche no wiase ha ne wiase a reba no eno kwewuria yen ewo asafuni mo ka abususem etia ohom kronkron no enipa a won nim emra no omunim Nyankopon ne mra se wo ka abususem tia ohom kronkron na won fa nche wo no mo na ewo asudie na sa asafuna bonte so wunnim a wonte da yen beye de sia akoro awase ehuru bone etia ohom kronkron no yawo bone ahoduo nu a etia ohom kronkron no a sa wiye bia wo Nyankopon fa nche wo unya Nyankopon ne ho mobro mama yenhia yenda foforo ne abarma se yeni mre a yede bedo yemu nyina musukwa wi me pesa meka anade me bisa wo ne abarma Aaron eye bone eye bone fa nipa nyina ho ye wo bone be ho no nipa aye no kra no abonte ne so ebra wo nim no kra no se asomafo Paul waka busisem na so de che ebra wo ye sa bone no na woni no kra no wo no kra no abonte ne so no wo no kra no nimdi abonte ne so na afa die so wonya ba asafo nim wa ba bisu wa ba do hunu Nyankopon asem eye no kra no oba be hunu Awurade nkyerɛkyerɛ yemua no na afi wo boapa akoye sa abone ya na yemfa nkyɛwo na bone no mo ba ko eye bone etia honhom kronkron no ya bone ahoduo nu na etia honhom kronkron no a se ye a yenya bone fakeda na sa bone ede bebu ebebo wo sobo abra wo no kora safu na mbom se wuni ya safu na wunni mu a ero ne Nyankopon fa sa sobo no embo obetumi de akyɛw efre se wunnim te se wo so mafo polo ye nhweso waka abusisem wakaka abusisem no ya abusisem kafo masenya boso bi 1 Timothy 1:13 ewo mu se na nka kane no meye musubofo no wotafo ni woni adenefo dan so wahunu me mmobro efre se na minnim na meye no gia manyimani eno nti na se ye abusisem kra na se ye bone a yemfa nche kra no a isane se wonim no wo ye sa bone no nti ene gia wanye ani enti na ma ne ye sa bone no nti abra obehunu no kra no na wo jai sa abusisem kan wo Nyankopon de che asa wo hunu no kra na se wo fa subo mu a wo benya bone fa chama wo kra na afi wo bo asu awie no asa wo bo apaka abusisem tia ho kronkron no a eno so ye bone no mo ba ko asa wo bo apa ya wo mfa nche mra ne sa se beteti ni nyina mu awie ngi se wate ase a mate ase me da wase bebre Nyankopon cha brother Aaron da mu nyina ase nuano mo mare man nuano mo ma munya mre ne ada agema ye ne musua Nyankopon asem no na modemonte ase ye ne motenka everta dwumadi achi da mo ase Nyankopon hira mo brother Eli ase ye da ase na ebio ye pese ye da obi biara obeka ye ho ase de be setimi aka akwanya pani atumi asom wasompa na kuma so ade ne ye ne gisem se ebe so wasompa
na yɛahyeta Nyankopɔn ne nsɛm. Possible without the help of God. Sa Nyankopɔn mmoa animu a yɛn mu nyinaa ntumi nyɛ yie. Ahyɛda nka Nyankopɔn. Amen. Amen. Ti anuanom asade ɛbɛpɔn no mama yɛmmɔ mpa yɛtia wa. Tayo po'y manalangin. Mama yɛmmɔ mpa anuanom. Ama naming dakila at makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng aming Panginoong Awurade, maraming salamat pong muli. Agya twediyampɔn. Binigyan mo Ɛwɔ kami na Awurade Yesu Kristo din. Agya yɛda wo ase bebree ang iyong sɛ wama yɛn akwanya pa foforɔ. kailangan namin. Sɛ yɛde bɛyɛ a yɛn yɔnko nipa bɛtie wo nsɛm. Kami ay makakita ng Na yɛhia yɛn wɔ yɛn mmerɛ sa yi. iyong mga salita. Makatakas Sɛdeɛ kami bɛyɛ a sa yɛbɛhunu pagkaligaw wɔ hann at pandaraya a sa aming panahon. ɛfiri Maunawaan ng aming mga puso wɔ ang kahulugan yɛsrɛ wo sɛ yɛ nnaadaa ne musubɔ nyinaa ɛfiri nnipa so. Agya yɛfa ahotorantam amanehunu atɛɛtɛɛ mu ma ne kɔduru mpɛmpɛnsoɔ bi sɛ ɛnoma mu yɛ den. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn na yɛnte wo nsɛm ase. Nkwa ne ahoɔden a wɔde ama yɛn no, yɛsrɛ wo sɛ ma yɛntumi mfa nsom wɔ sompa a ɛsɛ fata wɔ w'anim. Na yɛn nyinaa yɛtumi anya anidasoɔ bi ne da nkwa mu anidasoɔ na yɛaka ho wɔ ɔsoro ahemman mu. Agya, hyira wɔkora biara wotie wo nsɛm. Hyira wɔn abusua ne wɔn adɔfoɔ. Yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn mu biara ama wɔn nsɛm ntena yɛakoma mu nohoa. Yɛtumi asesa afiri yɛn akwammɔne so na yɛde anidi ama wo. Yɛtumi ayɛ nea ɛtena wɔ w'anim. Ebio, yɛgyae yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛ hyɛ wo nsa. Yɛte nnabɔne mu na baabi papa biara nni hɔ a hɔnom dwo a yɛbɛtumi adwane akorɔ. Agye sɛ Please bless the souls who are learning to kyekyere wɔn werɛ. Yɛsrɛ wo sɛ hyira kra a wɔresua sɛ wɔbɛyɛ papa. Ɛsiane wo tema ne ahomɔborɔ wɔ ma wo nyɔnko nnipa nti. Agya, wo nsɛm na yɛgyaa adeɛ biara hyɛ. Agya, yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Mama na yɛn sanka nhyira na ɔdɔ a ɛfiri n'agya wɔ soro nkyɛn adom nkwagye ne ayaresa a ɛfiri ne Awurade Yesu Kristo na Honhom Kronkron mu daa ayɔnkoyɛ ɛnni nyinaa koma mu hene ɛtitiri wɔ yɛn mma sɛsie ne daa ne da nyinaa. Amen. Na ebio yɛreto nsa afrɛ mo aba Tete Atempɔn no Awurade mmara nsɛm anaasɔ nkyerɛkyerɛ ase. Ɛbɛhyɛ ase October bosome da ɛtɔ so du baako afempire ne aduonu baako twɔta anɔpa nondu baako. Ɛne da soɔ no nsɛm ɔbɛka yɛn ho ama yɛaba abɛtie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm na ntwe a ɛkɔma mo nyinaa.
pala, bansang binubuglod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay nito. Ang dating daan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga piliya. Ang bayang masika sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan, MCGI. Anong sarap na magkasama sa kapatiran, tunay ang kalinga. Nililiwanag na sa mundong nadiring